Atiefoɔ, ɛnɛ me ne me nua bɛma spiritual father de wɔ ha. Na wobɛbusa sɛ spiritual father de asɛm. Yɛwɔ airport. Sɛ ɔhwɛ anim a, na Prempeh International Airport, Kumasi. Kumasi Adua Mpɔfɔntwi hɔ na yɛgyina yi. Na deɛ nti a me nua bɛma ɔduru ha no, ɔka asɛm bi fa Kwadwo Fosu ne wuo no, emu adiyisɛm, adiyisɛm, ɛna emu ahintasɛm. Ɔkaa sɛ me nua Kwadwo Fosu ne sunsum, ne kra, yɛ ma nipa sɛ owu na sɛ nananom kyerɛ sɛ wokɔ nseɛ do, otumi de nante keka ne ho. Sɛ adaeɛso bi, ɔbɛkɔ akɔso obi, anaa ɔbɛkanyan ne ho ayɛ biribi a, me nua bɛma spiritual father sɛ yɛakyekyere no. Ɛno nti, ne yere akɔsɔ sɛ wa ɔba. Spiritual father sɛ ne nua ba nti ɔbɛhyia no kwan. Na ɛno na bura so yi ma na ade bi nkonsa. Mepɛ sɛ mebusa atiefoɔ nyinaa kɔɔ sɛ ɔmantumi amusa no. Ahwɛfoɔ nyinaa kɔɔ sɛ ɔmantumi amusa no. Mebusa spiritual father sɛ, father, wo se yɛakyekyere no, na nyambia nipa mpo yɛkyekyere no. Oh, eh, ɔn sɛ yam sɛ n'ano na me ne me nua yɛyɛ interview ɔmo channel yi so. Ana wiase wɔ ho nipa wowu a obi owu a ɛnyɛ ne nkrabea wuo no, saa nipa no sɛ owu na sɛ ɛnyɛ ne nkrabea wuo a, nsamakɔm esi. Sɛ wate aseɛ, but sɛ yɛkyekyere wo na sɛ nipa no wɔkum wo no, ana ɔmo ɛyɛ obi bi ɔmo kum wo no, sɛ ɔmo kyekyere wo a, ɛnyɛ adeɛ sɛ nsamakɔm besi. Enti Daddy Lumba wuo na ɔwuiɛ no, ɛnyɛ ne nkrabea wuo na ɔde wuiɛ. So wate aseɛ? Enti na na me se, sɛ maame sɛ wa ɛba Kumasi a, mentena fie. Ɛsɛ sɛ mede me tumi ɛne me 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 biribiara ɛbɛtaa akyi. Mebaa metumi kaa mu, mensi fam. Ɛnyɛ me nua kura ka mensi fam. Fi sɛ bloggers bebrebe ni me mpɛ sɛ wɔbɛhu sɛ mewɔ ha. Ah, dabi, menim deɛ meyɛ no wɔ sunsum mu. Ɛno nti na mehyɛ wɔn kɔ na metumi kaa mu no. Ha, nti nipa biara deɛ, nipa obi wu na sɛ ɛnyɛ ne nkrabea wu a, ɛsɛ sɛ nsamankɔm esi ayi ase. Ana wo nkoa nkoa yɛ bi ma wohu sɛ nsamankɔm asi bi da anaa, maame? Oh, me ho. Me ho. Ɛde sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ atɔfowuo bi ɔsɛ nsamankɔm si. Yes. Na nipa ne nya ne ho bɛkasa. Nipa sɛ wowu na sɛ ɛnyɛ wo nkrabea wu a, ɛyɛ atɔfowuo biara. Ɛyɛ atɔfowuo biara no. Ɛyɛ sɛ nsamankɔm kwan yɛ sɛ nipa bi na ɛbɔ ɔpɔ ɛna ɛku wu a, ɛsɛ sɛ nsamankɔm sie na yɛhu nipa koro a ɔmo a ɔmo yɛɛ saa adeɛ no. Anaasɛ sɛ nyɛ nipa mpo na biribi so na nam a, ɛwɔ sɛ pie na abusuafoɔ no kɔma tɔ ɔmo yɛ. Ɛtɔ ɔmo yɛ no mu sɛ ɛkwan sɛ kwan sɛ na ɔmo ɛfa soɔ na ɔmo asisi nneɛma bi kwan. But ɛnam sɛ Daddy Lumba yɛakyekyere no no nti no, nipa bɔnefoɔ no ɔmo yɛɛ saa adeɛ no ɔmo akyekyere no nti no, ɔmo ma ne saman no ɛnsɔle ana biribi asi. But ɛhɔ na me nso pɛ sɛ mekyerɛ sɛ me nso mu ma hu sɛ biribi wɔ wiase. Ekuro bi wɔ ekuro bi toa so. So wate aseɛ, yɛsi kuro bi wɔ a ekuro bi toa so. Ɛno nti ɛna me se Daddy Lumba ne ne wuo wuo ɛnyɛ ne nkra bi awuo. Me se mama ato ɛnɛ ɛɛ seesie wɔ January, February, March ɛyɛ sɛ biribi sie. Ɛkwan a Daddy Lumba fa so wuiɛ no, sɛ ne nkra bi awu a yɛbɛhu, nyɛ ne nkra bi awu a yɛn nyina wɔ Ghana ha yɛbɛhu deɛ bɛsie. Father, nti sɛ wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ yɛn nua Kwadwo Fosu, ɛnyɛ wuo no na ɛbaa na ɛbɛtoo no, na mmom ɛnam biribi so kyɛ paa na di wɔn asom dɛm. Esi a na ɔma kɛsɛ spiritual father kan. Eti spiritual, ɛdeɛ na sɛ esi a wɔyɛ, ɛdeɛ na sɛ nipa no kwan, ɛdeɛ na ɛbɛto wɔn ama yɛhu sɛ sɛ deɛ spiritual father kan. Maame yi, yɛn pɛ sɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ɛnyɛ dɛn a ɛporɔ a yɛbɛtere kanka sɛ yɛn nyina te Ghana ha. Agyagoragya nneɛma a wɔyɛ nyame sɛ Agyagoragya wɔn firi nyame mɛtoro challenge ama no so ɔsɔ wɔ tumi a eh I'm a spiritual man ɔni me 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 si so no wɔn si so me me si so no na Agyagoragya wɔn si so eh eti mi pɛ sɛ mekyerɛ Agyagoragya sɛ me si wɔn ni tumi. Ee Agyagoragya nso so. Me se me pɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ wɔn ni tumi. Na na wɔsi nantwie ne adeade ma ɔdɔ sɛ ɔdɔ buroni kɔ akɔ no. Deɛ ɔka nyinaa wɔboa. Eti sɛ obi bɛdi na nsɛm ka akyi na sɛ wakɔ ne hɔ a wɔn ni tumi. Agyagoragya ne tumi. Yɛka obi a ɔwɔ tumi Agyagoragya wɔn ka ho. Ɛnɛ ɛsɛ sɛ ɔsi na n'anim ahyɛ ase egu ase. Ɛno nti na me nso mepɛ sɛ Agyagoragya ne tumi wowɔ tumi. Ɛdeɛn na sɛ ba a wosane Kwadwo Fosu ne sunsum no a, ɛdeɛn na ɛbɛsi saa nipa deɛn na ɛbɛyɛ na ama obi ahu sɛ ampa deɛ ɔkaa no na aba mu no, because Ghanafoɔ kasa ɛbɛdu okwa no ɔmo werɛ fiw. Enti ahyɛnsodeɛ bi wɔ a bɛtumi aka sɛ wei na ɛbɛto nipa no, wei na ɛbɛto nipa sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛhu sɛ wo ɛna wakasa no. Ewiase wɔ ho, nipa baba bia no ho ahi. Ana me so bɛsɛ me ma me ma Agyagoragya hu sɛ yɛsi kuro bi wɔ kuro bi toa so. Nneɛma bi a ɔyɛ ɛwɔ ɛwɔ Odobroni side no, ɔmfiri Nyame. Enti bɛma biribi ahu sɛ bɛma Agyagoragya anim agu ase kodwo tɔ. Nnipa bi a wɔhyɛ mu biara a ɛwɔ Odobroni side ɛwɔ ɛmaa me sɛ wa side so ɛka no nkora kama me sɛ w'anim agu ase no, saa nipa koro anim bɛgu ase. Ɛsɛ sɛ woka ne sɛ ɛyɛ nipa bi ɛna akeka wɔn abom na Kwadwo Fosu ewuiɛ ɛna nsɛm nti wobɛma saa afɔ no wɔn wɔn anim agu ase. Yes, ebi a na Agyagoragya anim asate gu ase. Hwɛ aberanteɛ yi a wɔse ɛɛ. Wɔn na ama ne nan ho no na gye sɛ ɔba Ghana. Naa na me ne papa yi hyia, meka kyerɛ Port Black sɛ ɛyɛ adwuma hyehyɛ. Na ne otumfoɔ koraa a wɔdidi n'atɛm ka ne ɔno ne sikadwa ne ka bi a. Sɛ wate aseɛ? Ɛnti deɛ ɔyɛ no nyinaa Jaguagya sɛ wɔ no yɛ ɔboa. Mese Jaguagya wei deɛ ɔyɛ mese animguase a ɛbɛto no no esua. Yɛn nyinaa wɔ Ghana yɛbɛhu deɛ ɛbɛsie. Okay, deɛ me nua bɛma spiritual man ɔka no ɔse yɛn nua bɛma kɔdwofo so yɛakyekyere ne danwee asɛ ɔkɔ akuraase a wokɔ anyina a yɛde berɛ bɔ gya no mu danwee sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnteɛ etu ɔno so kwan bi a ɔbɛyɛ a ɔbɛfa soɔ no ɔbɛsane kɔdwofo so ama kɔdwofo so aba nnipa te bia mu abɛkasa fɛ nnipa mu samankɔ mmɛsie ama yɛhu sɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ no ɔso ama bosome mmiɛnsa Ghanafoɔ nyinaa hwene anim ɔse agyagora deɛ ne tumi nyɛ na meka ɔso wɔn na ɛka ɔso wɔn ne tumi na nnipa a nam wɔn nsa so ma kɔdwofo so ne kra ɛkɔda adi wɔ berɛ a yɛante kuta me yɛante gya mo ɔbɛma ɔmo ntoma pa na deɛ ɔmbia no Ghanafoɔ ɛni ehu yes.